Blessing. Yes, Daddy. You want coffee be or no more? Onyame ASƐM omugidi. Now so news yano. Eyomodin. They feel lazy and reluctant to study the word of God. Now also Onyame ASɛM ye de se na eno na mɛkan da. Onyame ASɛM ye wo de se na eno na bɛkan da. Adentia. Mihu Awurade suban ne kronkronyɛ wo. Amen. Hallelujah. Usia Onyame ASɛM because Awurade suban ne kronkronyɛ ɛwɔ mu. Hallelujah. God Almighty, I thank you for the gift of life. Keep us in your grace. Cover us in the blood of Jesus. And deliver us from evil. Amen. Amen. Eyampa. Onyame ASɛM ye de se na eno na mɛkan da. Awurade suban ne kronkronyɛ wo mu. Amen. Amen. Enunti. Wonso. Ma Onyame ASɛM. Enye wo de. Nasia. Kan. No da. Send ebe ya. Ube Awurade suban. Ne kronkronyɛ wo mu. Amen. God loves you. God loves you. Blessing. Bye bye.